Mo kakrana opanyini kwanchefo abidi echedi magana COCOBOD no Samuel Asare Ankoma na opanyini de adehwede atokoko akuafo nyina anim se dwumadie hronko ampanimfo ye COCO Rehabilitation Program no obi anhwe na befo kwanso nkyerɛkyerɛ woye no obi anya mfaso mse be ye akuadwuma na woye no daakye mfaso bum wonsa betumi akawo Adeba kwa mai sikasem ejira nan so pa COCO na galamse SSA omanfo enfuo ya COCO achemfo yareba nso ade ne hoji mu SSA omanfo COCO bese emfiedu a etwemu COCOBOD ye de wetimi bia sebe ya omanfo COCO ese ye ne nyina no obetimi aya asase ne yie na afi wetimi aduadua COCO no ebiem eno nti odi COCO Rehabilitation Program eba ye a ebo aye pa Samuel Asare Ankoma ena ye Executive Deputy Director ya woda COCOBOD ano na wodi adesre eto akuafo enim se wompene ema wontwetwa won COCO no ehu sebe ya ebetimi enyine na ene ayomufo no kasa afa ne ehia se yeye bra okondwetwamu emre naso na COCOBOD ya tudwa se ye busuma tusumienu ko busuma tusu na enimu no February to April edwetwa yen COCO mu wa hwe COCO aye na amu ya edwetwamu kama wa se emu nante kurampo mre emu adwuma mre edwetwamu amfaso de ebebre ne dikan ekuafo ta kan se emu aha mu COCO so wo hwe afuo mu a se na edwetwamu ebe den se emu akra betima atena afuo no ebe den na bie mu so eta kan se anonom eta aha COCO no se na edwetwamu amframa fa hu anonom na konwa ne ebubu no anonom ntimi nya kwan betena afuo mu na mo ne ya hye no so kakra no se yebebo COCO amana eba no ho ban se na be ya amoa no so emese na katene ate adisisa no so mese abana aba esi a wo hwe a edwetwamu ni na hi bia nso hwe se na COCO no nhyirani aba ho enwechi okasa edifa emwa omoa ya na wo mo wi COCO no ema COCO no entimi enyini sa na ma anonom so afi hwe wiem a nso betimi atonten so anse afi ye kama se openu kran se dansi papa nti nso ni na efi aso nti se ye ndwetwama anonom so ne ba betra nti edwetwama a ye betse anonom ka no so ye be ma COCO ama no so ye beba na ye nya ama anonom ne mmoa nti se obi sa me amfa so ewo COCO ndwetwam no de ebebre